Nyankopɔn tumfo deja futufo. If you who is your taste a walking cano, and Philip Bisa Ethiopian in his the walking with Tiasia and I was made and Matiasia. I just will be Chilema say naturally say King Kaya walk away back and can walk away the Philip and Jan and go back and Majani minyan kopon enano pay we Yesu Kristo gwamane din mo meda wase se wabo me ho ban na wabo Sompa 106.5 for ho ban wama ade pache na moje dia Forson ewe yemu na techeremada abodwie mu ye kase ye da wase ye hye odi animonyam ye ma odin konkron no so akwanya wode ama ye yense ye mfata enye ya ho oden enye yesika enye ya ho oden wona wabo ye ho ban de ye ko na wode ye ba ye ne Sompa 106.5 atiefo nyina ye kase ye da wase ye hye odi animonyam ewe akwanya wode adom ye ama ye hu enen so abre wo ba wako abra me bedi wo ma anim Sompa 106.5 atiefo anim na ye de ye mpa bo aba wanim yi papa mesrɛ sɛ ma ho konkron no medi ye nkan mo ye nchiri dom na sɛ ye wie ade nyina ye de na ase ebema wo Kristo e wo doba Yesu Kristo din mu nti amen. I Sompa 106.5 Medinde Gordon Osei me papa ne prophet Dr. Kofi Oduro mama Dede Rita Reverend ya obeamo akon mama Ella se woti enka enano paya sabre me papa na wote se na awurade asem no ode breye no sabre yenso yedwumadie no ye fadi ye chefa ewom ni se ye bedi wanim na ye ne wo abompa ye nti sabre fa waso fm ye bie wa fidie num e wo dwam hodome market Accra Agbogboro Shi Medina Kaswa Winiba ba bia wote yenka bia fa waso fm ye nkakra na bie radio mu na frɛ obi Facebook die answer ye wo programs ka ye wo challenges kakra ntino okɔ YouTube a Sompa 106.5 on Sabekaya. Ansana ebese dwumadie na ase no mepese me no wa mienu nyina ye beda awurade ase ama ye ho ye da awurade ase enkwa wode ama yen ahobamba wode ama yen fa ahodi wode ama yen oje wode ama yen nyese na nanka otamfo no peye nanka opeye wuo opeye oseye esanse ye ne bebre ne hye afi ase efi January besi sabre ye sie binom ebi da hospital ebi anya abanyama ne akopie afi ase na nso me no de ye da so te ase abasa bi da so kura ye mu o nanka otamfo no peye wuo peye oseye operesenka bimpo be mene yen na so ne nyina mu me no da so te ase na anopa yi se yenwu ye yensie ye yenhye mokyerede a na o se me ne wa mienu ye da awurade ase ani ntime ma me papa bi me nua ba bi o me ba bi a wote me ne o be me pesa o be ka me ho na ye bom ne ya da awurade ase ne ya ma ne din kase no so esanse o ye onyankopon wa o ye na na do ye doso one na ama yenwu one na abo ye ho ban ye ko ye nkata so se awufo anopa ya sore sa ate asefo emoje dia Forson we ye techeremada abodwie mu anenti baabi a wo bia kame ho bie wa no na ye na awurade ase owura ye da wase ye hyewdi animonyam na maudi konkron no so ye ye okese me wura beje wo na ase wo Yesu dimo haye Sompa 106.5 me ma me bi da wase owura me papa bi da wase nua bi da wase me ba bi da wase wo Yesu dimo o my Ghana ye da wase ye hyewdi animonyam ye maudi konkron no so ye hwede a ye na mu nyina papa oda so boye ho ban oh Jesus ye kase ye
yɛda wase yɛma wo din konkro no so yɛyɛ ɔkɛseɛ owura sɛ bibi wɔ aseda akyi a ɛyɛ wo nkotoo ne yɛde bɛma wo ɛyɛ ana wase a ne yɛyɛ obonu ayɛfoɔ yɛmbɔne bebrebe nyinaa akyi papa wobɔ yɛn ho ban ɛnhwɛ yɛ ma yɛnwu yɛmbɔne mu sɛ yɛda so te ase na mogye di aforosane wɔ yɛ mu a na tɛkyerɛma da abodue mu a na yɛ aseda o aseda nkotoo ne yɛde bɛma wo owura yesu yɛda wase yɛhyira wo din ɛyɛ ɔkɛseɛ yɛma wo din konkro no so oh jesus yɛda wase yɛana wase a ne yɛyɛ obonu ayɛfoɔ wo na wobɔɔ yɛn ho ban aberɛ a yɛkɔdaeɛ na yɛhwene mu da hɔ na yɛasom da hɔ woama aboa biara nwura yɛhwene mu ne yɛsom awurade a wobɔɔ yɛn ho ban oh papa yɛka se yɛda wase yɛka se yɛyi wa yɛ kamfo wo din me nua bi a ɔretie me mpo papa saa bere wɔne deɛ wɔni dan da mu ɛduru anadwo abɔnten ne ɔda nanso bɔ ne ho ban ɔmma bɔne bi nto no owura yɛka se yɛda wase yɛhyɛ wo din animuonyam na ma wo din konkro no so papa sɛ bibi wɔ aseda akyi a ɛyɛ wo nkotoo ne yɛde bɛma wo yɛmfa yɛaseda ɛnkɔma nsuo yɛmfa yɛaseda nkɔma abepɔ mmom ɛyɛ wo kristo nko ara ne yɛde yɛaseda bɛma wo wofata yɛyie fata nkamfoɔ o Sompa 106.5 ɛna anɔpɛ wɔwura yɛka se yɛda wase o wɔna wabɔ me maame bi a ɔwɔ dwa mu hɔ ban ne ho ban wabɔ me papa bi a ɔda hospital hɔ ne ho ban wɔ yesu din mu o wabɔ me nua bi ho ban me nua bi a ɔpɛ adwuma bi wabɔ ne ho ban me nua bi a nawareɛ saa bere aso wabɔ ne ho ban wɔ yesu din mu ɔma yɛda wase wona wabɔ me nua bi ho ban wode no atu kwan de no aba wona wobɔ yɛn ho ban owura yɛka se yɛda wase na hyɛ wo din animuonyam o jesus yɛda wase yɛda wase yɛda wase ɛsiane sɛ kyerɛsɛm na meyɛate aseɛ sɛ yɛkɔdaa sɛ awufoɔ nanso yɛsɔreyɛ no na abasa bi kura yɛ mu wona wangyaa yɛma yɛatamfo ɛne nti anɔpa yi sɛ wote yɛne a wɔ yesu din mu yɛne yɛyere mu ne yɛma da wase Sompa tiefoɔ yɛda wase yɛhyɛ wo din animuonyam yɛma wo din konkro no so me papa prophet Dr. Kofi Oduro oh ani mama dede reta kase yɛda wase oh reverend sia obia mo akɔ mama era bom kase yɛda wase alabasa asafo yɛ kase yɛda wase ehyira wo din yɛma wo din konkro no so yɛyɛ ɔkɛseɛ jesus yɛda wase yɛdawase yɛhyɛ wo din animuonyam yɛma wo din konkro no so ɛsɛ sɛ woyɛ onyame o owura wɔakyi w'anim obi biara ni hɔ ɔno sɛ ɛne ti ne yɛda wase yɛhwɛ yɛn bɔne a ɛfiri yɛn mmɔfra ase bɛsi saa bere yɛhwɛ bɔne a yɛdi deɛ a yɛkae deɛ a yɛnkae ne nyinaa mu bɔ yɛn ho ban wongyaa yɛn ma ɔbɔnefoɔ no a na yɛda so te ase mmogya di aforosane yɛ mu a na yɛ aseda nkotoo ne yɛde bɛma wo jesus yɛda wase yɛkɔ so abɔ mpa yɛasrɛ awurade sɛ aberɛ a yɛda no ase yɛsrɛ ne sɛ ɛna anɔpa yi aberɛ a yɛde yɛ mpaebɔ bɔ n'anim yi sɛ yɛfom no na yɛmfom so nti yɛ mpaebɔ ntimi nnuru n'anim a ɔhu yɛ mmɔbɔ na ɔmfa yɛmfom so nkyɛ no ɛnkyɛ yɛ yɛsiane sɛ watwerɛ ɔkyerɛsɛm no 1 John chapter 1 verse 8-9 no ɔse sɛ yɛnu yɛn ho no yɛpaa mu ka yɛn bɔne a ɔyɛ nokwafoɔ no terenini sɛ ɔde yɛmfom so bɛkyɛ yɛn ɛne nti ɛna anɔpa yi yɛsrɛ awurade sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ ɔmfa yɛn bɔne nkyɛ Sompa 106.5 yɛbɛbiara yɛtie wɔ sɛ ɔmo wɔ Ghana ewiase afa na nyinara obi bia otie Sompa 106.5 ana no pay a wɔyɛ bɔne bi dia wo kai dia wo nkai ɔne bia wɔyɛ nka bɔne we dia nka wodidi sɛ we dia wodi fo nka sɛ wu na so da so te ase na srɛ wurade sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ ɔmfa yɛn fom so nkyɛ yɛn some of bɔne bi a yɛ kai ebi nso a yɛn kai nanso ɛne ne yɛ problem ɛne ne yɛ hawo no kɔfa baayɛ ama yɛn nam ahokyerɛ ne ahoyɛyie mu ɔne biara yɛyɛ a ɔtamfo na som a wɔde kutia yɛn pagya yɛn kɔsoɔ yɛ kristo som abrabɔ yɛ sikasɛm yɛ pɔmuden ɛnɛ anɔpa wɔ yesu kristo din mu Sompa 106.5 ɔtiefo owura yɛsrɛ sɛ hu yɛ mmɔbɔ na fa yɛn fom so ɔkyɛ yɛn wo na wokyiri bɔne nanso yɛ bɔne aduru ɛna anɔpa wɔ yesu din mu awurade hu yɛ mmɔbɔ na fa yɛn fom so ɔkyɛ yɛn wo a wote soro na wo na asi asase so na w'ani kyini wiase nyinaa awurade w'anim ɛna yɛ dwane atoa wɔ yesu din mu papa hu yɛ mmɔbɔ na fa yɛn fom so ɔkyɛ yɛn na fa wo dɔba yesu mogya no fa hohoro yɛn ho awurade wo se yɛn bɔne nte ɛna wohwie wo dɔba yesu mogya no egu asase yi so sɛ ɛnhohoro yɛn bɔne ɛne nti ɛna anɔpa hu yɛn mmɔbɔ wɔ yesu din mu me maame bi a wotie me hom ne mmɔbɔ me maame bi a me papa bi me nua bi a ne bɔne bi nte ɔbɔnefoɔ asom ade kutia na pɔmuden sikasɛm wɔ yesu din mu anɔpa hu ne mmɔbɔ wɔ yesu din mu obi biara bɔne bi nte ama wɔgyina faako wɔ abrabɔ mu ɛma nneɛma nkɔ yie awurade hu ma mmɔbɔ
esrew to me yesrew ho den se awurade oje abasa no enton maso awurade ho mamobo yesrew nkonkro o Yesu dimo to me no emmongura o mabrabomu ya enje o ma emfiri ye mumu ye ne ye bone mo bone biara ya ye dia ye kai dia ye nkai oni ya ye jane ye nanom ye na eho sunsanso abaye nso na no pay o Yesu dimo Sompa 106.5 owura Yesu hu ye mabo dia ye kai dia ye nkai bone bia ye tia obi onipa na som sena koma mu na odi kutia ye mpagya ye nkoso na no pay o Yesu dimo papa hu ye mabo na fa ye mfom so kyeye ye mfom so so na ni o Yesu dimo na no pay o Sompa 106.5 awurade hu me maame bi mobo mi wura hu me nua ba bi mobo mi wura hu me ba bi mobo o Yesu dimo osofo bi o tie ye ebia mfom so bi nte ama juma na ye den ama ho kyeraba awurade hu me nua sofo bi mobo hu me nua ba bi mobo o Yesu dimo papa hu ma mobo o Jesus dimo yakoso abampaye enanopa we Yesu dimo Sompa 106.5 ya bompaye sre nyame won konkro se enanopa we Yesu dimo ye mpai boyi ye bananimu awurade ye sre se obi biara wa ye mre e won mpai bomu ansa ne ye befiri hane no awurade kanya no won mpai bomu penya no Kristo suma brabomu abrabomu sikasemu eniti papa sabre enanopa abra mi di won ko ane won fa animu won mpai bomu ye sre nyame won konkro to me se amefa eneduma die nomum amefa mpaibo nomum obi bia wotie yen e wo market ho o Yesu dimo nyame won konkron na no pay o Jesus dimo ya to yan safra ye hia utumi ye hia wa ho den ye hia ukase ye hia wa basa won konkron tumi na o Yesu dimo e di Lazarus e free awufo mu bankom won konkron tumi na e peja wo wura Yesu e bankom no sa tumi no e mo wura yen e peja yen free mro ye mu e peja yen free ngwase ahokyere mu o Yesu dimo mame nkokoro be shayema na yentimi nyina ya naso na won paibo mu obi biara wodi aduane bi amana ye mre won paibo mu edu anajo a ontimi mompaye impo asore kwa wa ye mre nkokoro kenya uma Sompa 106.5 and ano pay we Yesu dimo nkokoro kenya uma Holy Spirit empower your sons and daughters the listeners of Sompa 106.5 Holy Spirit empower them with the fresh fire of your Holy Spirit. We pray for the fresh fire of your Holy Spirit. Empower your sons and daughters, the listeners of Sompa 106.5. This morning, we pray for the fresh fire of your Holy Spirit. Empower every aspect of our life that need empowerment. Empower us, O Lord. Empower us, O Lord. Empower us, O Lord. Likapandelebos, rakapapa, ratedebelebe, rikapapa, ratedebelebe, rikapandelebos, satarabalaba, rapapa, ratedebelebe. We Yesu dimo onyame onkonkono kenya uma peja uma enne we Jesus dimo ye hia utumi ye hia wa hoden hia wa basa ye hia wo kase ye hia onkonkono tumi enne anopai we Yesu dimo ehia utumi ehia ukase ehia wabasa onkonkro enano payo Sompa 106.5 ehia utumi ehia wa hoden be boye nchiridom be kan ho ehia utumi ehia ukase o Yesu dimo Holy Spirit we invite you this morning to come and take control. Without you we cannot do anything on our own. Father, in the name of Jesus, our strength is too little. That is why we are calling upon your fresh fire of your Holy Spirit. You empower us this morning, my God, my Father, my King, my Maker, my Redeemer. This morning, we pray for the fresh fire of your Holy Spirit. We take control over our souls, over our spirit, over our body. Empower us, O Lord. My brother who is listening, who is sick on the sick bed, Holy Spirit, empower him. Empower my sister. Empower my brother. In the name of Jesus. Anybody who is listening to Sompa 106.5 this morning, and down, Holy Ghost, empower them. Empower them. Rika polobos, rakapandebe, rantedebe, rika papa, rantadabadaba, rantedebe, rika papa. In the name of Jesus. Sabri onyame on konkro to me no abebo ye nchiri doma abeka ye ho sabri. The atmosphere is charged. The Holy Spirit is our helper.
Sabre me pese me no ken kan twrosem bi e was Psalm 122 me pese me no ken kan asem kakra bi ho. Psalm 123 rather, sorry, Psalm 123 rather, verse 1 down. Psalm 123 1 to 4. Me pese me no ken kan ni nyina na ye gina so de bompaye. E na no pa Awurade bebe hu mobo. Psalm 123 verse 1 to 4 is 4 verses. And I pay Awurade be hu me ma me bi mobo, Awurade be hu me papa bi mobo. Wa bre, wa wasu. Chese weni da so asa. Me se anopai Kristo ebe hu mobo. Esan se Kristo ni weni da so. Na enya abosom ni weni da so nti me se Kristo obe hu mobo. Na obe hu me nso mobo. Ene Sompa 106.5 for Awurade be hu ya mobo. Na obetie ye mpaibo. Me kenkan Afri Good News version no. Psalm 123 verse 1. I say, Lord, I look up to you, up to heavens, where you rule. Verse 2. As a servant, depend on his master. As a maid, depend on her mistress. So we will keep looking to you, O Lord, our God, until you have mercy on us. Until you have mercy on us. We will not stop trusting you. 3. Also, be merciful to us. Lord, be merciful. We have been treated with so much contempt. 4. We have been mocked too long by the rich and scorned by the proud oppressors. And I no pay we yesu din mo me ma me bia wotie Sompa 106.5 me si Kristo be hu mobo. Me se Awurade be hu mobo. Awurade be hu mobo. And I even nso. I say we have endured no end of ridicule from the arrogant, of contempt from the proud. And ne yarienti yesrew. Yarienti me ma me bi yesrew na kan kane wo kɔ wadwuma so na wo kɔba. But ene Awurade be hu mobo bejew. Me papa bi ene ahokyere nti wadwuma asɛ yesrew o makura mu. Oyire kura mu. Ene Kristo bejew. Me nua bi wo pe contract bi. Contract no akɔba wa tworo baako amfa anyeye wo pe adwuma anyeye. But sɛnea wani da so ekoso ada asafo Awurade Yesu Kristo so no. Ɛna no pai o se me nka nkyerɛ wo sɛ. Sɛnea Psalm 123 na eka no. O se sɛnea akoa ana afena ani da ne wura ɛso. Sɛ yɛ dan ya boso me so obetua ne ka no. Saa na wani da Onyankopɔn so o se me nka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ dan ya Awurade obɛgye wo. Ɛne tie bia me maame bia wotie me anopai. Wo bia shop na anopai. Yɛntɔ hwee. Wakɔtena hɔ fiti anopa. Wo sɔre no num. Uko bia so ade aya tokre nu 20 Ghana. But owura Yesu se me ka kyerɛ wo sɛ sɛnea wafidie da Sompa 106.5 na wotie me ne ɛna anopai. Wo Yesu di mo ɔse kɔsoa na manani wani na no so na ɔbetie wo mpa ba ɔbɛhyɛ wani monyam. Ɔmma wani mu ngu ase. Atamfo aserew. Wo da hospital. Me maame bi wo yare wo fie. Yare nti yɛserew. Yade yale na afrew ɔyarefo. But Awurade se men kan kyerɛ sɛ sɛnea wani da no so yi. Na ɔbɛkɔ so ade wani ato no so no. Ɔse men kan kyerɛ sɛ ɔbɛgye wo. Ɔse men kan kyerɛ sɛ ɔbɛgye wo. Men kan kyerɛ sɛ ɔbɛgye wo. Ɛne ti kɔ so na ma wani na asafo Awurade so. Na ɔno Nyankopɔn no ɔse men kan kyerɛ sɛ o ɔte soro hintabea. Na ɔbɛgye wo amana si wo yie. Enti ana no pai me maame bi a wo dɔ me market hɔ. Ka wakoma to yam. O shop time so shop no so kra wo de time nso ye nanso eniema ewom ni nyina sa wonni sika wo de kofa niema sa bere mi nua bi a wo kɔtwero nsohwe se SHS se university enso ye bi da wanim Awurade kɔtɔ na wani da ne so esan se ono na wo ginity wonje bibi biara nni but o se me kan kyerɛ se sɛnea wani da ne so yi obehu mɔbɔ me nua ba bi tie me adwo gifty Adopanes ajenga no isiligon. Ose papa nda no pay bompa ye ma Ghana Blasters. Minim se won pe board ye.
but ɛnɛ anɔpɛ yɛ adwo gifti ade partners sɛ wɔ fidie da Sompa 106.5 awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sɛnea wasu afra asafo awurade no ɔmma ɔman Ghana anim ngu ase for the sake of wo ne obi biara na nigi bɔɔlo ho na nakoma di brasa akyi no asafo awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ kɔso anama w'ani na no so sɛ yɛbɛkɔ so de ani ato no so na yɛmfa yɛni ɛnhwɛ nkyɛnkyɛn ɛnkonya nyame foforɔ bi anka yɛ ho de a asafo awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛna no pɛ yi obɛhu ɔman Ghana mmɔbɔ na yɛmfa nkuguo ɛnɛ sɛ ɛnɛ anwummere ɛnkosi sɛ dumienu bɛbɔ no Ghana awurade de nkonimdie bɛhyɛ yɛn nsa ɔbɛte n'anim akyerɛ yɛn sɛnea ane te studio ha yi the way ana agye na ne Ghana Brasa t-shirt kyerɛ sɛ bɔɔlo yɛhyɛ Ghana Brasa pɛ ane wɔbɛsu ahwɛ akyerɛ ntimi ma adwuma but ɛnɛ wɔ Yesu din mo awurade bɛhu ɔman Ghana mmɔbɔ na awurade de nkonimdie bɛhyɛ ɔman Ghana nsa na ɔkyerɛ an ɔde sedeɛ bɛba adwuma me papa bi a wotie me adwuma na sɛ but kɔso afɔ w'ani to no so na Kristo bɛhu mmɔbɔ menim yɛ papa bi nom a Abraham de ne ho to no so Isaac de ne ho to no so Jacob de ne ho to no so ɛne nti Deuteronomy chapter 8 verse 18 no ɔsɛ na me ma Isaac ne Abraham no tumi no ɔdidi yie ɛne ti sɛ wopɛ tumi wɔ awareɛ mu a yɛnyankopɔn no nkoa ne wɔ tumi wopɛ tumi wɔ sikasɛm mu a onyame na ma tumi ne adidi yie wɔ sikasɛm mu sɛ brasa bɔɔl yi a yɛrekɔbɔ yi sɛ yɛpɛ tumi de adi nkonim a ɛyɛ onyankopɔn nkoa ne bɛma yɛ tumi a yɛde bɛdi nkonim ɛwɔ yɛne opponent ne so ɛna anɔpa yi ɔsɔfoɔ bi a wotie me a saa bere asafo no ministry ne kɔ fam wo sikasɛm kɔ fam ɛma ministry no ɛkyɛ sɛ wabɛma bu sɛ wobɛdi sɔfo ɛna anɔpa wɔ Yesu di mo awurade sɛ meka nkyerɛ sɛ ɔno a ɔma Abraham ne Isaac ne mu tumi na wɔde di yie de bɔ bra ɛde som ɔno Nyankopɔn no ɛna no pɛ wɔ Yesu di mo saa Onyankopɔn no ɔbɛma wo tumi ɛwɔ asɔfodie no mo ɔbɛma wo sikasɛ mu tumi ɔbɛma wo awaleɛ mu tumi adwuma mu tumi apɔmuden tumi akwantusɛ mu tumi esi wɔ Yesu di mo awurade ɔne ne ɔkwantufoɔ nyinaa gya wo ɔne na de Abraham no tu kwan na esi ne yie saa Onyankopɔn no mesi obɛma otumi ɛwɔ akwantuo mu ɔne na de Joseph tu kwan ɛma ne kɔyɛ prime minister ɛwɔ fallen land so saa Onyankopɔn no sɛ wokɔ so ade w'ani to no so a abɛma wadi nkonim ɛne ti kyerɛsɛm sɛ na Joseph ani da Onyankopɔn so a ɛne ti bɔne ɛbɛbutu ne kwan no obi yere ɛde ne ho maa no sɛ ɔne ne nna nanso ɛnam sɛ n'ani kɔ so ada ne Nyankopɔn so na ɔnsom nyame biara ɛnka ne nyame a wɔsom no no na ne nyame a wɔsom no no wɔkyiri efi kyiri kekawa na ɔde ne ho to no so no ɔsɛ na Joseph tumi dwane bɔne na mpo bɔne ne mu no yɛde ɛntoro to no so ɛde ne kɔto afiase nanso ɛnam sɛ na n'ani da Onyankopɔn so no awurade yi no efiri afiase na ɔde ne bepia ahemfie na ɔde ne bepia ahemfie no wɔsesa ne ntaaleɛ na yɛma ne din foforɔ na Joseph ɛbɛyɛ second in command of Egypt mamu ɛna no pɛ wɔ Yesu din mo me nua bi a wotie me a wo mu die nti wakɔ pie free a prison wakɔ pie afiase ɛna Sompa 106.5 yɛ Nyankopɔn no ɔbɛgye wo firi musuo mu ɔbɛgye wo firi amanneɛ mu ɛsi wɔ Yesu din mo me nua bi a wotie me ho kyerɛ bia bɛsrɛ wo saa bere woto w'ani ɛntɔ even wo phone kora wofrɛ w'adɔfo a yɛnim sɛ wobɛsra deɛ enti yɛ ansa wo kɔ ɛsi na ɛwɔ Yesu din mo fa w'ani to Nyankopɔn so na ɔbɛgye wo na ɔbɛgye wo mene se yie menim saa Nyankopɔn no wayɛ bi da ɔne ne ma nifrɛ ne anite ɔne ne ma bubuafoɔ sɔre ɛne nti ɛna anɔpa me maame bi a yareɛ de wato da mu ɛne wɔ Yesu din mo onyame nkokuru tumi mpagya wo nyina wo naa so wɔ Yesu din mo me papa bi a woda hospital me nua bi a woda hospital hɔ ɛwɔ Kolebo ɛwɔ Rich ɛwɔ 37 ɛwɔ other hospital ɛwɔ Nation Ghana ɛwɔ wiase afa na nyinaa a woda duro so mesi wɔ Yesu din mo ɔgye anya wo dia fa wodi anya wo dia enkonimde anya wo dia obi biara saa bere woda duro so wa noma duro a wontimi nna wa noma duro a wontimi nidi wa noma duro a wontimi nya bibia wo pɛ sɛ ɔyɛ ɛna ɔgye anya wo dia fa wodi anya wo dia enkonimde anya wo dia
si enyame na yesom no oye onyankopon o ayade ye ho kyere na ye ntonko saa onyankopon yi owura Yesu ya meka ne ho aseme one ne onyankopon bia na onam na oba bia emoja tu no emfie dumienu oso ne ntuma mu na onya adidie se samede me ho to papa yi na me twere na me ho beto me ampa wo so papa ne ntuma mu no oso onya na yaresa ena no pe wo Yesu dimo wa wutie me a woda hospital wa emoja tu wa sabre bonini yebda so wa sabre wutie me awale aso awale ma wa sabre wutie me awoso wutie awale na awale na ni jenim wo Yesu dimo ena no pay awurade ma oje e ma fa ahudi anya wodia wo Yesu dimo e ma me bi atamfo serew wo Yesu dimo ena no pay oje ne fa ahudi anya wodia Kristo de ni moja na to ya boden hu Minister Bafi awurade nhyira wo ote nwum ye etwa Minister Bafi enwom na ote se etwa gu no awurade de ni moja na to ya boden me ma me bia wo da yale mpaso ni moja no monti message wo yalesa wo Yesu Kristo dimo me papa bia wutie me awurade nje wo ena no pai wo Yesu Kristo dimo me nua bia wutie me abrabode wo gira faako sabre wa ta say wa bobra na be 10 years ni wunya 10,000 Ghana ento account mu ene wo Yesu dimo maja no enje wo fira ho kire mu enje wo fira ohia mu enje wo fira mane mu enje wo fira nimguase mu ade biara ama abrabo no wo ko wanima adani nkobesi abrabo ko wanim na wo ba wachi afi be ko abeso na nso hwe ni ho ene wo Yesu dimo awurade njewo onti na nimu nkiro omma ne homene so awo wabrabo mu wo Yesu Kristo dimo menua bia wutie me a promise and fail yese wo pe na nso e kira na be ma na disappoint you ene wo Yesu dimo awurade njewo wo Yesu dimo menua bia bonini eda wo so wakwa awale ase afi emfie mienu emfie miensa na aware mba wo Yesu dimo onyame onkonkono ommongura wale no mo onyame mmongura wale no mo awurade a one ne ma adeda fichire aba fie awurade a o ma hanaba ene wo Yesu dimo omfa eba bi to mo esanse wo de ho ato no so ono kwa na wani da no so osesane enkoa ani da wo master so sane emfna ani da wo mistress so no awurade sana o mani da wo so Menya sofobia wutie me sabre sikasem ti light bay kura wuntimi ntua onyame hon konkro obie kwan to ba bia kwan ni omie kwan ma wo one ne timi de kwan to anwea perede so one ne timi de kwan to anwea so emma ensuo etene so saa onyame ne timi bokwan to epum emma kwan dem emma Israel fo no fam a chese atata na nsuo nye won na ho saa onyankopon no ene Sompa 106.5 atiefo omie ekwan ma wo omie adwuma kwan ma wo omie sonkwa chese sika kwan ma wo apomuden animonyam ade bia wo hwehwe wo Yesu dimo menua sofo bia wutie me wa fa nyame wo de onyankopon aye chese wo tiri pegyafo wo de ho ato onyankopon so wo kyere na nopa awia saa brepo etoda bia no wabamu yabu ubisa won sa awurade eya wo na wo frɛ me ana eya mpa ose menka nche so one ne frɛ wo ono nyame a obie kwan to ba bia kwan ni no ose na no pa menka nche se enkosi ta se enne da ya enkosi anwumere wona wo sere wo no wo de adanse beka wo no no atom awurade de adanse beka wo no atom wo Yesu dimo menua baabi a wo fa nyame dwuma wo Yesu dimo ade bia wo pɛ na wo de aye nyame dwuma wo de atwe akra ama Kristo awurade mfa no mo awurade mfa no mo awurade mtwe aboafo
emfra tifi emfra poye anafo ne atoye emra ministry no omebo me ne bi a wasate nyame adwuma ba bi a wote kora wo ye asore eye canopy ensuo to a na ato adwendwene ene wo Yesu di mo onyame nkokunu to me a obie kwan to ba bi akwan ni omie kwan ma wo Yesu di mo me nua bi a wotie me ena no pay e wo Yesu di mo a wo dai tam aso na wo hyeda mu na wontimi mpie wo Yesu di mo oseme kan kire ose koso afa wani to no so na no obie kwan to ba bi akwan ni no obebie kwan ama wo Yesu di mo na pai me pese obon pai bi di machi osi wo Yesu din mo ena no pai abrami mafidie eda Sompa 106.5 yi se me bia ma no a awurade Yesu e wasema me ate ase e wo Psalm 123 wo se sene akoa anida ne master so no sana afra enso anida ne mistress so ene te awurade ena no pai mani da so Misika semno mani da so maware no mani da so majuma no mani da so makonto no mani da so mapomude no mani da so contract no papa ye ni da so akonto no papa ye ni da so interview ya ye koi adwuma interview yi adwuma ye ni da so visa interview no owura Yesu ye ni da so papa ene wo Yesu di mo owura ye bompa ye owura die ye ni da so ayaresa ye ni da so sabre ya me no kase owura die me ne bia ni da so apa ni sika sama sai awurade ni sika semo na ni da so apa me nua bi America sai awurade opa akonto mu nhira akonto mu adom ne nkrata at the home office awurade na ni da so awurade ya ne ho nsankyere ne ana no pai me nua bi pa adwuma open kat after say opa adwuma awurade na ni da so awurade ma wo bi me nua bi adwuma abrame no kase wo Yesu dimo ana no pai ya me ma me bi ti me market ayo me ma me bi te Ashama market or te Kantamanto or te Makola or te just say or te Kaswa market awurade na ni da so and na no pay me ma me bi me papa bi or be a shop yento ade na so ye ni da so any da so awurade o mani da so me ma me bia ni da so me papa bia ni da so and na no pay so na me nua bia oda hospital papa wada ho ache obi kura de ya dikra ne se onko fie na onko hu awurade na ni da so awurade wa ye bi da wutimi de Lazarus efre wuo mo ade ne bankwam dia awurade geme ma me bia awurade geme papa bia awurade geme nua bia abre awurade me ma bi nsuru gu ni yam wo sugu ni yam ne maso aye den oronefo ama ne maso aye den wa ma ne ma etiewu osua de kura wonhu adabia ma me ni su awurade na adan awurade home mabo awurade home mamobo awurade home ma me bi mamobo me ma me bia o tie me asabre o ma abo beye nanti wajawo won fraw nonti wo monka ene wo Yesu dimo awurade ma ne home ne so on fa wo ma ne mrafie esanse woni da no so na no pay oh Ghana my Ghana awurade we say sanya akwa ni da ne master so no sa na afna ni da ne mistress so and now no pay my Ghana ejina kono Ghana brasa awurade Ghana ni da so ani da so awurade mankonim die mrama o my Ghana we Yesu dimo adwa gifti ani da so awurade ma homene so awurade ma homene so o my Ghana ye ni da so mankonim die enye ye dia awurade ma homene so apa ya wodi ntimi o enya sentime nti na no pai ewo Yesu Kristo dimo obi biara na ni da so ewo anije bi a ope aguma bi a ope sika bi a ope apomudi bi a ope awurade wona ye tue ho to so a wo ma ye nim ngu ase woni obotan a ye pasure wa ye mpantento da anije na no pai Sompa 106.5 o ma ye ni da so awurade ma ho me so awurade kasa awurade kasa awurade kasa awurade shawmani onyam awurade shawmani
animonyam wɔ yesu din mo Sompa 106.5 ɔma yɛni da wo so ɛna nɔpɛi awurade ma homene so kasa wɔ ma brabom wɔ yesu din mo apa me bɔ mpaeɛ ɛwɔ Jesus Christ of Nazareth din mo me maame bia na fidie da Sompa 106.5 na wɔware na wo ma awurade ona na ma bonini awo fa no ho ɛna nɔpɛi wɔ yesu din mo awurade yɛ nsɛnkyerɛne bosome nsia ya mo Jesus Christ why you be da wo ora why you be da empo abra wo ba ewiase no wo ye sansa nkyere ni bi wo se obabunu bia no ohu bere mada awurade abofo besra no e ma nya wani madom na wo se bosumi nsia no eye month of June ya ye we mu ya wo se na bosumi nsia no mu no oh abra wo ko Elizabeth nkyɛn no wo se na Elizabeth nso enye dom de batisa na wanya bosumi ensia na wo se wanya awurade ani madom ene enopai wo Yesu di mo me nua ba bi a wakɔ awale na nso awo ma awurade mani nya wani madom ma abofo nko sra no wo Yesu di mo se o ma Mary etime fa ye furu abra no ohu be ma dade a ene papa o ma wasema me ate ase se adwama nti oba na berima ade be ho bebo ne ho kafo na obeka wo ho abom ane ti wo Yesu di mo obi biara a ya je na wale ana waware na opa wo awurade mana wo wo Yesu di mo awurade mana wo especially obi bia wo somo aso kristoni aso didini na nani daw so na ohwehwe awurade wani madom na wadoye awurade dawode apasa boso ni nsia no mo o dawode e kire abaywa bi a na ye frɛ ne Mary na nani daw so na awurade wo ye ne katuafo de a wo Yesu di mo ne nua baabi a wo ye bonini me nua barima bi a wo ye krawa wo Yesu di mo awurade ye won ho nsankyerene awurade ye won ho nsankyerene ɛna no Sompa 106.5 Bompaye obi biara na juma sam abafom wo Yesu din mo obi biara na fidie eda Sompa 106.5 a woton ayento a no pempo call shop na niema gu ho na ateno adwendwene ateno esu wo Yesu din mo awurade ya twe atofo efre atifi epre poye e de ba shop ho wo Yesu din mo ya twe atofo efre atifi ni apoye awurade ma atofo emra memu kamfom wo so wo Yesu din mo awurade ma atofo omra asanse woni ye getiafo wo Yesu di mo obi a wodeka nanti otete ntimi mpie wo Yesu di mo awurade twia wo ma aka ma wo mo wo Yesu di mo obi biara sa brei o peche se o akontuo mu adom akontuo mu nhira obi biara ne paper da office bi immigration office bi e paper da American embassy o Italian embassy Holland embassy o Spain ne paper da ene for ene embassy awurade when any down so anything no pay and century what's sunny I no I don't see that sewa from your bibiara yes somo ariabo ebia oh no I don't see that me ye chuma and I don't pay with Yesu di mo papa ye bomb paye awurade ma o mante woni miura ma o ma ente wonka awurade ma o mante woni o da ho adi kire o ma awurade da ho adi kire o ma Sompa 106.5 o ma yesre o se da ho adi kire yen abrabo mu asetena mu awurade da ho adi kire yen esan se o ma ye ni da so papa ye sika sam no ye ni da so Kristo suma brabo yi awurade ye ni da so ya maye ni so kire bepo a awurade hina na ye nsumfre no wasa for awurade kotoni ani da so ani te na no Sompa 106.5 ya ni etiefo wo Yesu Kristo demo onyankopon ya ni da so ani ti papa da wo di kire wo ma ya da yesumo o ya ni so ade hunu mo ya mpai bomo Kristo suma brabo mo awurade da wo di awo ye ma brabo mo da wo di awo ye kunu mo brabo mo da wo di awo ye yire mo brabo mo wo Yesu di mo apa da wo di awo ye masuku ko mo wo Yesu di mo sa brei abra o
ma ebepe university kwan awurade da wode wo yesu dimo awurade da wode me papa bi a woda hospital me nua bi a wo yare wo fie na onni sika de beko hospital wo yesu dimo awurade da wode me nua bi a ne dan ka ne dan ta ma so na ye dan ne ka na eni ti opie anajo na wabeda anajo wo yesu dimo awurade da wode awurade yensenkyerene esanse wa ye bida wo yensenkyerene ye fo nyankopon awurade yensenkyerene awurade yensenkyerene awurade yensenkyerene wasam say sika ne dwetɛ yɛ wo dia na mpa anam sɛ sika ne dwetɛ yɛ wo dia nti papa wo yɛ bi eduru baabi na yɛ koduru baabi na owura ye gigi to no wo ka kire Peter say onko ensuo no onko yi adwene na mpa oyi adwene no na sika kokko hye nanum na wasam no ma ye hu say ampa sika ne dweta ya odia na oyi sika kokko no na wo de twetwea mo aka nyina ena no pa wo Yesu di mo minua bi a wo de ka awurade fia na aka ma no ye wako free niema a obeton obi nkra de wako free niema niema na ye ne ka niema na be sei obi nso waton na nso wo hu sika no ena no pa o ni daw so awurade yensankyerane awurade yensankyerane awurade yensankyerane wo Yesu dimo bo sumi joye na ensuo ayiyira fa nkrofo wo mo shop no mo afie ene te awurade Sompa na mu awurade homa mobo wo mani daw so obi biara o tie Sompa 106.5 a ensuo afa ne niema ensuo afa ne shop na papa sabre oto na ne ento bienim oboafo bia mfiri ba bia ma awurade daw wadi kire no wo Yesu dimo esanse sane wasam kaye no awurade sane enkoa ani da wo masa so no sana mfranso ye ni da ye mesra so eni ti awurade yensankyerene awurade yensankyerene minia bia wo da duro so awurade yensankyerene awurade diabetes pressure high blood pressure wo Yesu dimo awurade yensankyerene wo Yesu dimo awurade yensankyerene wo Yesu dimo awurade yensankyerene awurade faunsa kauma obi biara wo adwemu yade owa adwemo how wo Yesu dimo awurade faunsa kauma adwene awurade sauma yale awurade joma wo Yesu dimo apada wodi wo Yesu dimo obi biara ohienti yesere no ya twetwe no awurade enkosi da ben na adefo besere ahiafo awurade da wodi akire uma awo nsika semo awurade da wodi akire uma awo na wali semo awurade da wodi akire uma awo na pomudemo awurade da wodi akire uma awo nsuku komo awurade da wodi echiroma ewo brejuma mu asetine mu ewo Yesu dimo awurade da wodi anano pay da wodi papa wo Yesu dimo Sompa 106.5 awurade da wodi o ma ye hiao papa ye ma ho so ye ma ye ho so kirewo awurade ye bawanim awurade da wodi awurade shawdi ani monyamo o my Ghana brasa awurade ye ma ye ho ye ni so kirewo anodui wo Yesu dimo da wodi echire o my Ghana o my brasa wo Yesu dimo apada wodi wo Jesus dimo esanse ya ho di ntimi ye nyansa ntimi ye nindie ntimi yanso awurade a wo bokwan to ba bia kwani no enne wo Yesu dimo enne numrei so my Ghana ye kogira kono a awurade ye ho sankyerane awurade ye ho sankyerane fa o my Ghana ehuhu eto na tamfo so wo Yesu dimo na ye nkunim enhye wudi ani monyam wo Yesu dimo awurade ma homene so awurade ma homene so minu ya sofu bi tio papa na ni da osu o ani te awurade kasa awurade ma homene so minu ya ba bi tio me ma bi tio sofu ma bi tio ni kuru ya sofu nanso papa ne mo aye den awurade ma homene so awurade ya boafo e ma wo ma wo Yesu dimo awurade wo ma ye ni da osu papa da wodi o Jesus dimo sabre owura yeda wase yehye odi ani monyam yama odi nkonkron no so yeda wase se wati empire boni akwanya wodi amayen na yede aba wani mu empire bom sabre high Sompa 106.5 me ametie fidie mu ye frame God no say me papa ne prophet Dr. Kofi Oduro me ma me ne mama dede reta
Reverend obiamo ako Mama Ella. Sabre ye bebie ye phone line no. Na ya peke ye course no. Ofra na wa ye ni tia wa baby a ofri. Udin na what the wabisa de na ba na ya bosom paye. Enti ye studio line no. 0260 196064 0260 196064 0260 196065 high Sompa 106.5 Sabre ya obetimi afre abadwumadie ni so na ya na wa bompaye Awurade nhira. Hello. Hello, Papa. Me pacho good morning. Hi Sompa 106. Good morning. Pacho free in the frozen. Pacho me de mami abra pacho mkate chakra. Okay, mami abra. Radimi ejuma kwa mamba. Aware kwa ejuma kwa sika system. Radimu wa no mo yakuba hundu ya kwa ma radimu wa ni sina kan. Ewo Yesu Kristo di mo me bompa ye ma me maame abra wo Jesus di mo sene wa fidie da Sompa 106.5 awurade ma wani mu ngu ase da awurade ntina ni mu nkire wo ono obie kwan to ba bi akwan ni no awurade wo Yesu di mo omma omie akwan ma wo ma omma wonte wo bre so aba omma wo ma enye enkwase ampafo da awurade mie kwan to ba bi akwan ni ma wo ma omma wo ma me ya brempon omma wo ma engi din ewo Jesus di mo amen. Hi, Sompa 106.5. Your number no still CDO line no 0260 196064. Yeah, hello. Hello. Bacho free FD no kakra. Hi, Sompa 106.5. Sompa mama chio. Yeah, je so. Mama ebo bijuma. Nyame onshira won so. Me bacho o kasa free. Amen. Kawe fi asada. Okay. Me dende awoche. Awoche Awurade nshira won. Bacho de na ye mo ho mpaye. Yo. Amena le be ye bom kawe ma kana mebu. Te nya ko pon te ya le sa wo kana bebu. Na nya ko pon wa adwen kakra. Na wo mo be hu nya ko pon ni bibie. E prayer request ya no. Awurade nhyira wo pa se wanwen wo selfish interest na wadwen o man Ghana ho ene wo Yesu din mo ye bompa ye ma o man Ghana emabunu nyame won konkron fa nsa ka wo ma wo se ohina koma da wonsam se kosua ba bia wo pe na wuchi muto ene di abra na so nam Damascus kwan so na okoti akrisofo no papa utime che ne kwan so bedane ne Paul ene wo Yesu di mo o man Ghana obabunu biara a obonefo awia no nyame nkonkono je no na fa ne ye odia na fa ne hye odia ni monyam e wo Jesus di mo amen. Hello. Hello. Oh me mama antimi anyina so high Sompa 106.5. Yeah, hello. Hello. Good morning. Hi, Sompa 106.5. Kristo adom munshira nko. Me pacho. Me say we line with that. And no pay and by only a year. And I come akuma. And I'm a friend line. That I miss out chopping bumi. Master and nanny say it's true. Ni mompa na minya yifu nyankopon ya wie trosem na me yate ase se obabunu bi a na onhu berima kora da no timi nya yafunu me ma me se wo de waware me ma ware na ma wo mi sabiti maka wawo sen apebiem oh nyankopon de bedomo emma de emma dodo ye because ye de emma ye de nipa na chichiri kuru nti omo ye ma wo ba ko mi ngubie ma wo mienu mi ngubie me de me tise obi wo dodo na mani agye ama no me ma me bompa ye se Awurade emie kwan ma wo omie kwan ma wo omma awo dodo bi a wo pa Awurade mfa ngu ye funu omma wo ngu hye je se omma wo ngu hye asase no so mba omma wasefo nnore se mpo ano anwea ewo Yesu di ma de bi esi kwan ye bo Yesu di mu twifa so sere no ewo Jesus di mu amen Awurade nhyira wo. Yeah, hello. Hello. Ebacha high Sompa 106. Low radio no kakra na free radio no ho.
Me pacho free. Yes, very Portia. I can't say about that. Me pacho free radio no ho na. Free radio no ho. Aye, you see a Forson. But I have very Portia. Agomenya mpacho yetio ha Sompa 106. Agomeda mpacho kasa yetio. Pacho and Awurade ebeboa sene watimi abere ho ase ase etuma adwuma wo bewie no Awurade ebehye wanimonyam oma wanim ngu ase me bompa ye ma sister Portia wo Yesu dimo Awurade wasem se wa wahye adwuma pa ase wo de bekọ awieye sene wo de wafena hye adwuma se ya wo kọ awieye Awurade sabre ade bi obehia aboafo ahokade niam bi obehia wo de bepon ho Awurade fa dom no ma sabre wonya wanim adom onya nipa nim adom mana aboafo na yini firi adwuma mu na sanma no adwuma ono amede ne ho enye ne master ana ne mistress ewo Yesu Kristo di mu amen without o ishira unso Hi Sompa 106.5 hello Mpacho hi Sompa 106.5 good morning Mpacho free radio no ho kakra ma me mesrew I will free asorobochire me ma me Awurade nhyira wo yetio Mpacho in the Ezadi de Asubako Akamunche. Okay. In the same time, on man, she then come to. Oh, yes, then I walk out and say, Diana, may I before you, only by 10 million, and I say, it's the other home. As I did my may not. All manner of dementia, do not you did them to make human. Namen so many things, maybe actually no. Amen. Mema me wo Yesu di me bom paye e de wo kra esie Yesu mojanum sra ho bambo to so because o se wo won kwa o wade Awurade ho bambo ento so sa na me bom paye sa bra wode afe ba ko aka wa afe hui wo Yesu di mu oma emfi aka wanim enye de ema ne mapapa mpiem de yale ye twam firi wo so de ye chese animguase ye twam firi wo so Awurade nyi firi adum nko adum e wo Jesus Christ of Nazareth di mu amen. Yeah, hello Hello, Mpacho, who was Sompa 106.5. Mpacho, your Forson are free. I'll tell your family that okay. Abafrano or Unchain? Our 9 years. Namis or Ben Wana? Okay, yeah, Bompayamano. Well, Yesu Christo Dimo. We are asthma. You are a spirit of infirmity. I stand in the blood of Jesus and I come against you. You are a thief. That body is a temple of God. Holy Spirit dwelling in it and manifest His glory. Right now, in the name of Jesus, the spirit of asthma, I curse you. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. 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 Hi, Sompa 106.5. CDO line, no. CDO line 0260196064 0260196065 obetimi afre na onso wa badwumadie ne so second service dwumadie na wasugusu no ye papa prophet Dr. Kofi Oduro ene ne kofa bae Reverend Obiamo Akon Mama Dede Rita Mama Ella. Yeah, hello, good morning. Good morning me pacho haya Sompa Mama Cecilia Kolegon. Awurade nhyira se wa frɛ. Mama Mpacho. Obra ba ko yare da hospital. Government hospital. Ewo Yesu Kristo dimo ye bompa yesoma abofo esa yale se omonko hospital ho. Bra kwadwo ba bi oda biara. Awurade wo honhom no kwan biara ni ho e wo wanim ene wo Jesus dim abofo amosa yale mumungura hospital ho umfa mo nsanka kwadwo ade biara enkoye woni nipadua no wo Yesu dim onyame ayare samungura ni mu ono nyankopom a otimi ma impode wawu ba nkwam no kwadwo yare Awurade ma yare samungura ni mu ade bia enkoye woni nipadua no wo Jesus dim onyame nkonkron mungura mu na kwadwo emfa na yare sa e wo Jesus dim amen me ma me wo de adanse e bese afa aba radio ya so nyame nhyira ho.
ale ahaya na yɛde dwumadie ni besi ahaya Sompa 106.5 me amegina dwumadie mu yɛfrɛ me God no say me som wɔ Alabasta awurade adaroma me papa de me akoto Isilegon Hill Santo branch me na mehwɛ so enti sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛ som a Santo okay prophetry akyiri hɔ a ufiri Madina ɛna ɛba ufiri Isilegon baabi a ufiri baabi a ofa Isilegon ana Madina ka eko asamanya osi ubesi okay block factory usi ya wo ha obehu ya Alabasta International Ministry but say wo pese wo call your branches bia your headquarters Tesano hona ye papa ankasa edi ni dwumadie hona Alabasta International Ministry ho ye wo bi wo Sapema ye wo bi wo Achiaman Estate ye wo bi wo Onyansana sanso da ye wo bi wo Oyarefa ye wo bi wo Ponkata manso ye wo bi wo North Carnation awurade nhyira yɛtiefo nyinaa dwumadie anya me nko na medi dwuma no meni me nuanom asɔfo nana sikache eka me ho Pastor Kotoka Pastor Jesse Pastor Richard Otiwa ɛno nso eka yɛn ho anɔpa yi aha na yɛde dwumadie ne besi ɔkyena nyame yɛ adom asa abere na nondu kosi edumienu yɛbɛba na yɛno abɛkyɛ awurade asɛm na yɛde mpaebɔ no aka ho ɛda wase sɛ wode wafidie ne to ha ɛnyi wafidie ne mfiri ha ɛfiri saa abere ko ya no ɛyɛ news no ɛna ɛtoa so nti kɔso ama wafidie ne nto ɛna ha na awurade bɛmo ayɛ nhyira awurade nti na nimu nkyerɛ wo sɛ wode wafidie no ato Sompa 106.5 awurade nhyira wo nkosi sɛ wobɛyɛ nhyira wɔ Yesu din mu amen.